Obahi bebre ano poku are no ma wa no asante kotoko no no so ni ebedi akwa aboabo ho etuo ne to na sakra abo ankwa ye de etiri beto ho asem no frititio efrititio odmankoma we nyame show sedane da wonya bre na international show Alandu Media nyame show sa nam so ama Alandu Media ade chan de sakwa ne yekosoro enne de baba be hye enne sei ye ka bema hwan ene ye bema tumi ben ene wotwe de mpo nyankopon bo no soro ne asas wodi dua bema mu a ye ka se bema we de wogina brane ya ne yetaka se nye mmemme nyina so ne ye won na duru bema wo yo baba akodia anaso ye me naso ye ma dodo edia medin ede ma me fozia na nne ensam no se benyam awurawura mu ye ne yetimi atemo ase ye paadia ene ne ye nua bema Nyasaboakwah otwede mpo Nyankopon de na dom ya da ne da wo boye me atia brabo ase emi hu bibi tutu ya na mo asiro jese wono ane ne bonkome ene nyame ya adoma me nya no ebre de woni bi kete na enzo so de ye ofiri nkran ya ne ya kye na se hei ene ne me bonkome menua we de me mo ache sa ama wakwa aba ya mede na bebi akọ ye oh Onyankopon go beduru ka wo mne ena papa bi kwa wada bi ya be ye ne den ya se we ye mema adwuma na bia mema adwuma no ye de nyame ase na we de mema nkomo yi de se me san ho a minnya obi a obetimi a kire mase mama te ase yi ye kase nyame abodie mu de ma bema ye bema na bema gina brania eno no na kire se yo mama fa konya we so na menchia eye ahwefo nyina eye mede na ye ma ho anso se dwumadie bi sei no me na ye be frɛ me sebe mintimi ma me ho so ye nyina ye nipa na ya dom bi ene ahomobro bi na ye tumi aduru sampempen so yi se ye kasa obi ye bema tumi nyina mu ye kasa bema ne de otimi ekɔ esan ba otimi ekoti bese na okoti bibi ba de owa hoɔden kɔte bibi ba ne fa ne bema ne ka so ye bema owa hoɔden kɔte bibi ba sese wo kɔte bibi ba sese Nyankopon ewiasem na obɔ ye ni nyina no eye tumi ɛna ade bia obɔ ye bia no akoye se medifon ama se phone no da hɔ no mo a obetimi anya call obetimi da ye bibia but on se phone bia wo ekwan ye fa so bɔ no sa ena phone bia so wo kwan a wutimi eyi lock na da so Nyankopon anye yabro ena wode lock atoso na emum won a wodo won no o kire mo eye keys no be on fancy nipa da bia wo kasa na emum adisa de obetumi ehunu se sei ni na wasa meye no ma keys na wasa mebɔ no ena wotimi yeden ehu na bra all yes han ma we nyina no Nyankopon eye ne noma soronko kwan bi so se ahode wo wiase mu nyina no ete se beautiful ache nipa wuti ene wokon eti ahode wo wiase mu nyinara eye se wo fa eye switch bia wo wiase mu a on se ye wo ayi round bi se na da so na de aba bi abiem oba wa hoden pa na emum it takes a man so obetimi ewuram to the center of everything enti na power ye wo wiase mu bia bo se de sa san no atoso asa na hoden die bia be hwie wo wiase mu bia no nhunu sa de na se wo hwe ne ye pa wo bohunu se eye kanko ene mmea ho kanko no ejina ho mama ena nsan ho no so ejina ho mama ensan ho no eye ade a apie ena kanko no eye ade a bibi firi mu ba enu so hyem na ne mienu so ba ho ntimi nkonya ba because out of nothingness comes everything enti na de be ba me kase ema hu eti kanko mi gina ho no ma ema ano ye kase oba ano a se beautiful ache obi a wo hwe me na ne yefi bia nim se ema wo ano mienu bebi a ema didi fa bia yo ma no eti de ote ye no ate de mekanase bebi ema se ma ye didi bia ye mienu eye mienu
eti baby a oba di difa ye ka se baby obi didi a e baby o GBB amene konimu na wotimi men amana fu aye kese eti kwan bi a befa so bi a bete de make yase bia no we no ye kama se be wo ma omo aye krado se o beti tanka ma wo ma no abofra se de bia de wo hwe no beti ase no se adidi no aduane anyankopon de me ayedi aduane bia anyankopon be me aduane anyankopon de ma ya na ma na de anyankopon de boy sa emmema aduane ne aduane amanu anu ofie ne se aduane me no asem na wo ken enti me yenhwe se de bia mu ne kanko no bia mu ni ho a kanko no nso ni ho kanko no nso ni ho a miemu ni ho enti adenti na de bia no kanko ni wase na miemu ni mum edasoro won se wo hwe ade bia wo wiase mu a brofo kasem no ye wo M which is men and wo W which is what women mi bia wani ketua bia mo hu se atwerede a egu wiase mu nyina no bia wo de ye kire won se bia MT MIC ne nan ni nyina aba fom W no so te sen nso ne nan ni akosoro eh aha ya ka sa de bia kire obi se won se ye wade bi se vibration in pawudin enu asem ana America enu ti ne drum bia me person me ko details into something but yaba eye o platform so enu ti na chese se de nyankopon ene nimdi nyankopon de adom na nipa nyina mu no e kire abodie mfiti yase se de esese nipa se de wo ba esese wo ye ene se de be ma esese wo ye enti be ma de ne nyina bre eye mutu ho oba nso so de ne ya ayayaje se de be ya miemu no ebetimi akwakwakwoda oba nso so sapepepe yo enu nti die na be ma so bema just bema wotimi kwoti bibi eba ene ye frene bema yese bema ye wumu ahodo ye wumu ahodo sen on se ye ka se bema ye wo bema wotimi kwoti ebese ana wo kwoti bibi ba ene obi nso ho no ye hufo wo kwoti bebi e wo so okọ no ontimi nko na hwan na etimi kwoti wa ne mema sem e de ama obi bema benetimi kote bese wamo mutimi kote bese no onsuro de bebe kiri bema bi nso wo ma wokọ kote a na osuro kiri efi se wo ma omoda yeya no de bia no omuhunhuna wo ma omoda soro efi se tokoro biara ekọ akire bia no se wunhumu a ensema ewo mu no edoso na ehuntasema wo wiase mu nyina ahye tokoro nim na so tokuro no hwe ma wo mu hwe iti kanko na da ho no mo no kan hu se da ho no saa de na so bibi etimi wuram etititi wo no na ne din enne se ne ne yehu no no ne afa no damrifa na che se asem bi betimi asi obetimi akwakote na wababa bese ene wo ne oduadue bibim ya ka se wo due mu a duom ne enko che se ko eti damrifa ne due amani hu enunti na se yeka se dem oba de nsa ahye ne dem rifa mu a no de nsa ahye ne nemom due no etua wo bi due no so e wo ho no mo de mabema egina ho de mabema egina ho mabema na ehuntase me wo mu nyina ne se omuhunu se enya bibia ne bebo so efise due no yentimi nkan bibia akwa e wo se de huntam mofra eti due no na mo se da bi obi tru ho no mo a na mpanifo aka che se ehwa a wo kọ ye no hwen na obehunu nti mpanifo aka se we de owo atwenye mu wakọ ho no maba nti ye twen ama ne be enanu ye ma ne na be bosome oye de ya bosome nu no de nti bosome nu na se wo ba no okọ afikyira ye hu se wankọ afikyire nso so a ye hu sesese wo kọ wakọ bibia de aba nti wo ba se eyi ne ho ano nti wo ba be se abusua se mene ne kọ ye no ne ho ada mi wu atokro ni mu no makote bibia ba nti ye wo bibia ekọ bibi ba ena ma ye nya din na ekura ye sesei no ena ukọ ho no so a se twen na obehunu eti ba ma no ba owo atwenyem
enti twɛn no so ne sɛ ebia wo twɛn sɛ bosome ne bɛso ama na hunu ni mogya anaasɛ wo hunu enti ɔse sɛ wokɔ a sɛ woankɔ ankote ba wobɛte yare ɛba no nso sɛbi otafrache enye nipa nko a ebi yɛ sika ebi yɛ nhyira ebi yɛ adenepa yɛsɛ mɛma na yɛ na sɛbi wɔn nsuo no ebi nsuo yɛ papa bi nsuo nyɛ papa enye papa bɛma bɛn ɔbaa bi nso ho nyɛ ɔbaa bi nso ho yɛ bɛma bɛn na ne ho nsuo ɛyɛ papa sa yɛ nhyira ɔno ne ya no wɔkɔte ba na anaasɛ de wɔkɔte nko a anaasɛ de wɔn kompo no mame ka se bincho nipa bi o wiase mu bia e wo bɛma sɛbi otafrache ɔno ni hyia ekoyi man Nyankopɔn abɔde a ɔbɔɔ yɛ wa mo bibia akɔ bibia wo de esiuti no be ɔbaa bi betime hu sɛ bɛma wo mini ni hyia bia asɛ me short asɛ me kra ma me ho asɛ me ni anigye bibi nkyerɛ me sɛ ɔbaa adwane ɛnanda wo ho sɛ wo ba wo ho a nyɛ sɛ ɔbaa ho kɛkɛ kora woni ni yɛ bibi no woni ni yɛ bibi no wo yɛ de obɛyɛ bia nanso so wo mu no wani nyɛ wo mo se da bia na wo ho asa wo ba wo ho a na wo dwene ho mpo sɛ wo ba wo ho saa no woni ne honhom nhyia dwane de ɔde ma wo bia no ɛyɛ nsɛm dwane ɛno nti na ɔbaa ɛne bɛma edi nhyia mu na ɔbaa no di bɛma no ho yawa ɛhye bɛma na de bia na sɛ ɔbaa nso so ne bɛma nso so ne ɔbaa ehyia mu na bɛma no nso so dwene bɛ ɔbaa no ho adwuma na so wodi ɔbaa no ho yawa ɛno nso so edi ɔbaa no dem wana sɛ ne de ntɛ na ɔrɛ fi sɛ bɛma na epia no magum it is a besiesie wa because am ka se bincho tokuro na nkasa no ɛno magum ɛna de ekogum no so magum ɔnso kura ne yama de wɔgye no kura ne yama ɛtwɛn de wɔde ba no so so ne yama hwade bi wonim sɛ we da ha sɛ wohwɛ enoma yi pa na nhunu se bi a enoma ete a wobɛhunu sɛ w ne m sɛ woyɛ ne sei ebesi animu a ne mienu nyina yɛ pɛ ɔmo nyina yɛ nipa man and woman ɛyɛ sei na mmom agye sɛ ɔbaa no abrɛ ne ho ase ansa na ɔbɛyɛ woman me kyerɛ wade bi Nyankopɔn ba wodi nkan bɔ ne nye Eve ɔbaa Genesis chapter 1 verse 25 ɛna ɔka sɛ momma yɛ ma wɔ mo ɛno na ɔma se nnɔre na mmom saa ɔbaa no odi nkan no yɛ feminist na yɛ ne sɛ deɛ bɛrima wɔ bia no wɔ bi eti ɔne bɛrima gyina pɛ ɛkyiri ne Nyankopɔn bɛbɔ ɔbaa foforo na ɔka kyerɛ sɛ this shall be called a woman fɛsɛ baako no no nusu nim so no so yɛ man eto no so gyina hɔ sɛ na bɛrima gyina hɔ sa pɛpɛpɛ no so gyina hɔ ɛno nti na ɛyɛ bi mu sɛ ɔbaa odi nkan no na ɛwɔ mu sɛ ɔyɛ hermaphrodite ana wokura bɛrima kura ɔbaa ɛyɛ ahantan ne nneɛma bi a na yɛ ne sɛ yɛ bɔ ne bɛrima pɛ nanso ɛwɔ so ɔbaa hunu sɛ ɔne bɛrima nyɛ pɛ me no wɔ hɔ yi me no nyɛ pɛ o dabi sɛ bi otafrache de wutua mintua bi ɛna de misu mitua no nso ntua bi obiara wɔ nie nti a yɛ bɔ no obiara wɔ nade pa bi a ɔde ba asase yi so eti ɛman nti ase sɛ meka me sɛ ɛman misuro mu rough ebi sɛ menye sika a ɔbaa me ne teɛ no ɛna bi menye sika ɛhyew so ebi sɛ noma bi wɔ maa ho a meka me kyerɛ wo sɛ within 1 week ebetime menye sika sɛ me ɔbaa ne tema se na wo sɛ sika ni hɔ no mo noma nkɔ yi na mmom wotimi krɔkrɔ ɔbaa na enti na sɛ wo no ɔbaa ɛnyɛ bibi na so ɔbaa no ɛwɔ yaw mu ana wadi ho yaw a na wonimu a opra wabra woni eti mɛma kasa no akɔ sɛ wokɔtu ensuo wɔ aburam na ensuo na wokɔ akɔto ɛde ama no aseɛ no ɛnka wom na wonim ɛnka ɛwɔ mu no ɛyɛ yawdi ɛwɔ mu efi sɛ hwadeɛ bi sɛne ɔbaa koma teɛ no ewura baabi a efi sɛ de ɔbaa bedi no ɛgyegye ɛwɔ nano minim de sɛ de American wote ase a metiase obi a wohwɛ mbia ente saa de wei ase so ɔbaa ne bɛrima te na so wɔ nasomdwe mu a nanim kyerɛ obie nano a ɔka sempa bɛrima ne din ne ba wɔto ɔno ɔnwen mpo a
Bema no ho ase ne woni to kai bema na no anwen kakra but wo so to no na e bema ntisa na e no me mo bema eye o se bema no no manyina hade bi make asem bi acho hwesem nyinara na awurade ontia bema se bema be ware dodo na bi si da na Bible be bia ni ho no mo me po obi obetima ka chem say there's just one verse a Yakobon esi bema kwan se bema enware dodo ebi ni o ebi ni Bible mo me po obi obeka say Yakobon the can say Old Testament enim enim na New Testament New Testament enim ade ba ko pe ni Yakobon chiri eno ne de ade ba ko pe ni Yakobon chiri eno ne de what kind Kings are either second Kings or first Kings chapter 11 if you one eba ebesi 4 no minim say Kings but I stand to be correct why say first Kings and second Kings but chapter 11 verse 1 ebesi 4 Nyankopon cha de krontia ne bu efu Solomon David emado do na ware ye nyina na papa Nyankopon ne bunfu if we say okoko say David warning ben or the command or catch her and say or the Nathan ko yi naten no se na baba wa bi wo hono na say ni no ye o so obi a oye obi a oye hu mobrofo ana woni no hwe no wa kokko ba kope na odefuo bi nso so anya hoho na owo enwa memere ne kokko ne mponche no ba beche de oni hwe no de ba ko no na de David bufuye no se se nipa wodi wo se ekunu no se wa no se kwan be so no se hwe Nyankopon se medimi wura so fiefuo nyina ma na se ma ne nyina wa mo da wabem se fo mo ye de ope be sande Israel mebunu nyinara de ahye won sempo se na kan so a kam Nyasafo Yehu a kan na ko wiasim akwakofa ebi ade abro Intina se Nyankopon kasa mu no e ma dodo be mo wade dodo no enye ne chiwade ni mum se de Nyankopon enka bi da se eye e ma dodo eye Nyankopon achiwade a ene na ka Isaiah chapter 4 na ka emamu da o se emire bi beba na saa mire mu no e ma nso ebe ka kire be ma ba ko se fo ano to yeso ye beto aduane ye befra ye ntoma efri se be ma ene de otimi fra oba ntoma na o sama na aduane edi it is some be ma no responsibility no o se ma bi beba na saa bre ni mu a ma no ba e ma no be clothi be ma na o be take responsibility no na hra sambre na yeduruma na yenuru yeduruma enche bia yewum it didn't take more than 10 years ebebu nkam wiase nyinara anase ya sha ase sanse da me pati say no amafo hu yo but yewuram we keto abi e ma no kese asensa e ma nyansafo no ye wo ma nyansafo do sen enum e no se e ma nkwasiafo na jimifo den enum sa verse no e ya me mpese be ka ho nsem bebre enyansafo no omo kokho no koye den omo prepare omoself had enough to meet Bema no na se bema no ye den so ye den de ehuntasemo na mum se ba Old Testament a man no wo ho no no eti oba Kings one mo na ade a Solomon ye Yakobon dwaye ne se o se ma dodo na o fa ye nyina no na enhi Yakobon se okofa strange woman ba me ka se strange woman a eye oba na koma ene na adwen eni bema ho sa oba sa no o se bema de biara bema na adwen na koma oba na adwen na koma wo ho no onfo achi o sori ya obompaye ma na koma di wachi on compare you to another person e be ohun se wo soro eye sa no so bibia akoso ye ma e na sa oba no so no on twi nkum oba biara o se me jealous about another man ye can another woman biara and now say me I feel jealous biara no se bitafa che wan hwe e bayi na omunim oba wone be mate won de won eni na adwene mu mpo se obehwe se ne kunu no fa na chi anase won fa na chi na emumu no ne dia ne se de bi obehwe so ne kunu asetena ne ebeyiyi na be mo ne ne tama asetena beyiyi na be ma na koso ono ne friend oba na on se ye wo ba se ye kan ye a brofo mu no ye wo female ene wo woman ye wo besima
enye oba bia na oba o ye oba bi on oba ba ma brabo mu a na oba ma no abrabo no asi ma eti yenware oba bia so aketesia na eware no yenware oba bia so aketesia se kasa aketesia eye oba a wotimi kora na no oba wa no ye mienu eti eye obi se me kora ha na magya ha okasa ye ni ha onya aketesia eti obi a wakata na no akora na no na yesi weidie oya aketesia obo o ma ye ne se o me ne bema bia nya hwe da nanum kasa oyi a kankan wodum se so na medwane enti yenhwe bema wakọ akọte bibi aba no ne niema na ekura no no a wode kọ ka niema na ewo oba ne ho no ma abosome so ye yemuhu nsunsuaso no saa niema na ekura bema no a wode kọ ma wo ba no de be firi mu aba no tumi ben ena bema ne wowo akoda no so o se nipa bi beba saasi so a ye de no ba beja obi wuti wanya waawo ne waawo de wa bontin yonko na mum de Nyankopon soma no se wo mmara oba bedua we mu eto ofiri mu kwa we no esu ni mfa so ono so wo mu man never die emu obi na ada nipa mu da bebi ofiri ba ye so ofiri ni pedua we mu obesan akọ if we say one kasa wonye wo yo nemo woye de otiwe ni mo de wakra se oba asase so aba bedi dwuma no eti abara wote asase so nyina wodi ne dwuma akoye se mefa ne se wakọ adwumam se bia wo ye nurse ni wo ye teacher ni ana wo ye baby na woduru adwumam no wo kọ no wo hye atare foforo so eno no woduru won ma obi ehun se wo ye nurse ni na woduru wa no akọfa nurse atare no wa hye wo na wo kọ a mfa nurse atare no enye na de ko bo life ofie eti nipa bia basase so obefa nipadua na mum kan wo se nurse atare no se kyerewa wo de beye se nyefa wo de kwan nipa befa so mbe den omo beye eti nipadua we no ni sunsu anso no e ne control nipa na mum nipa no so wo de oba beye eti se wo hwe ni ye pa ye wo ma bi ho no a se bi tafa che de omo basase so ofe na mum efidua omo ba mu no ene ba bi omo tena ye no sunsu anso nipadua no maba benya no e na edi omo dem eti ye se usu ene oban nipa biara wosu ene ban eti obawo so ye ban mu so be hu ni ye pa ye wonkofo bi wo hono a otimu so obawo pa de se enye ofiri ba bia wote anane namfo nche no ko ba bia ase ni su ban ko woko ha se ya bo so ye tantantan because wo ban your physics or physical appearance ene ka se usu a that is your behavioral characteristics eti yesua age noma efiri nipa hono na mum oba wo ye oba no obre no ho ase e de ma bema ana bema ono nso eye bema no onim dia na yerepe de be ba mka cha manfo me se oba ye ntene ye nsa e wo oba se betafrache ye ne no ye bibi so minim se ye sen kofo bu ho no a agi se bema na bro no ansana ne ho sisi no ho so eno de sa oba na ye yare wo bodam eye dam edam na da o starter she ubrum ene wo sa no de wo se ye woduru na mum as a rational human being me ka sa asem we me kire wade bi be ma won se me ma bebre wo wiase ma no mo twempena no ne ko ye mo pa bo mo ware se kim ye oba no ka se I know my right ana pam entity awade eye white wedding abebeboa ebibifuo aka emmema ne tumi ahye ananse ababe ye before mema yi meka se white wedding no me mpese meka se bebre but meka se edi mema yaw abra mema su asai no manyina white wedding say me white I'm not white so that's I don't mean say chenchena ya cheme konko yebi meka sa de we na mo me kwa sori de makoda Nyankopon ase no nko ana wote de meka nanso ye de na ye no metimi ayama na ye fekrompa no mode no de hia wa ware yem eye se bema no enye ho mne yakotena ye ne hiu de hia ne se oba no papa ene oba no maame
ene bema no papa ene bema no maame ebeji atum de ogia wade ne de ebegia wade free no honom no ebeji atum na oba ne bema no enyo mo ho ntiase ekobobra ene hia aware enye sofo na agie sofo ko mo mpa ye se den na maame ne papa no enta aware ne chia enye dwuma da eno nti no me hwe bema bema kwa wade a de hin ne boa bema ma bema gina brane ma ne nisuade hunu ne butaya ya ema ne kra ne ba wiase mu no obetimi afo feeling na abemu dia ma no one de dinkan ayo oba wote wase na de obeye biara enye ne tan me pa cheso oba na koma edi wachi se bema nya sade we bia wawie o ni wiase emfa wo ne bema na ho odin se bema no krompo ni ya mo ne so obeye odefo a onya sa oba na odi oba biara obeka se me jealous bia no se beta fracha ebayi ene na make cho bible mu ba bia no mo ka say a woman felt jealous na mo bible no kan no point blank say when the spirit of jealousy falls on a man oba ba no ka the spirit of jealousy because wo no me cha obema ho odin si bia bema ho odin tese se nyankopon ho odin e wa ware enti no say ema mummra mo ase nhyɛ buku na ase sene asɔre no so hyɛ den Kristo asɔre se bema ware dodo yɛ bɔne a ɛna ese yɛ ware yɛ nyina ma Kristo so yɛ bɔne nyankopon de aware na yɛ ware no ahase no ɛtoto nyankopon aheni ho yɛ ka sɛ obi aware obi a bema na ɔware ɔba na kyerɛ sɛ ɔba na ba bɛhyɛ bema no ase ɛno nkyerɛ sɛ tena no so eprano ekuno na emom whoever one say yes Kristo ka asem bi o say me baaye no ma me yese sebe me beye mo nko a na me ye mo se mo ye mde me nua no bema o ye powerful ye bema otimi ma ne yere no etie ne ne wani jiem be abra odin semone no wo so otimi tia no na tia ne se bi otafra cha o yi nsa na so nto eno no nkyere se wo do ba eno nti se de ya na yetaate se o ka se twere ne se be ma memfo ho odin emma no oba ebi de ye 21 days akakopem 28 days e wo se wo bu ne nsa be ma woni wo ba hia ebi mu se 40 days ebi mu se bosome be ma ebre ben wo twede mponyakopon wo hyehye ma be ma se be ma no wo ba hia wo se ne na ho odin ne bi ade emo bi na ada bible mu o se bema emfo ahoden emma enye se o kan the trasa ahoden o pa ye se emfa wadwen emma ma na se bema na ahoden ene na adwene no no awo se obo bra emo wani yeden eti e wade a woyem efi se wo so mo wani yeden eda ho because emma bi wo ho ma wan hwe obetwe wadwen de Solomon ne no ma oye ye nyina oba be ka asasem we no no de emma no ene no mo ko bed na on hwehwem ehun so oba we beboa me we wo moa me oba we beboa me oba we wo beboa me enye oba bia na se bi otafra cha oni ye bibia che se chenchen na wo so o ware no ade bi ye me ya wo de aware ba ansan ma begura we na wo bisa sa aware mu na we ma mintie de ade bi ikoso won na ede enom me ba bebre so ma metate omo ye ayi aware a no makwakotenem nkwase abuoska uni nkwase abuoska bebi efuri bae debi kwase abuoska ne se bema ahye oba ene nada abra oba no ye babun that's a rape na wan kwankoye ne ho ade ene wabu kwase a eno kompo twasem no kan pefe se bema ne obabunu ehye no ene no koda be question is se wan hye no no oba no so to hye no so de mema de answer mate se ya ta rape mu pa ba ya munti mema rape mema papa on se eni pampe se no ma bebre bekon but o jaware o ye papa kikoti obum kwase a begin kwase ebu osika wan hwa de no me betu oba no so obu kwase yesen abara oba no nya babun no aba begi nkwase ebu osika bible komposa aka no point blank wo se bema bi so oba
yo ye bebun no ne da oka virgin na so oba no nye virgin make us obi ne din kan breaking ha the virginity obi din kan buru to aya na wono ene bia no oba no aba befa nyinse na woni mo ba no e bia make us kombo nye bebun make us kombo din kan fa nyinsa mo obi da o be kan bedwam agu na mu ase hweye enu nti we de nan kan mami musa we nso so na se emema na mpempi ya na yetate no wo radio so ne TV so say wa ha ko repu obi ya sentence na ne ade no se enye no kora na se yentiase ne ba wo mienu ntem no moye ya eno ne sa na omo eje mpata de ama akoda na se ye de bema ne kutumu no eno nsunsu afo timi se ya abaya na brabo ana me hu obi a wa yes ha den before slayer abusuafo no ekoye momoda ebi nso si da okra me hu bi da opa obi a wo hwem bia anhwe sa de we hwe na ye me ya ne wo momoda o ma ware sem ebetena radio so na is a case hwe it's a case awari mu nsem no me yen kana se dem papa sem bi ota kan wo se ye komu ade ohunu yen ka opie nso so ade wo mu no yen ka enti me yenhwe bemma what is sika ko wade wo ba onu ba betam se de se efe bibi kan ya mata I love portion was a love debe no so what ya yenu kuno emmemme nyinara ene yetimi ye omodura na so bi wo ha wo ye ne den yeduru ntimi no enye obi a na ye ne duru o ye ne duru betimi asan atia for wa wo so if you say obi a ne sunsum etinim tinam ka say obema na oberima enti hwan ne berima na hwan ne bema obi bre ne ho emma ana obi nso gina ho ma ono ye bema ne so ye bema obi nso gina brane so nde obekọ akwakote aba emfa ho ni de bese bia obi etuo esia eto a ye den esi bema bo eti ye wo de obetimi aye agina brane aye bibi ane de ono giso akonachi akohwe se ayi ansa na odi amerika sa aba nti wono ne sa na ye ne dura enya no wana de onsuru na ne sunsumu aden no oye mame kire wade bi ye woni pa ye woni mpan ene wo dasani obi on ma wato na brabo no dampan sa to bia etimi ye de ope bia de kire na de nti a enye nsem nyina na etumi kan na wo ka asem bi ba ma won onim se bi nakopon bom mema nakopon bom ma say every 28 days bia no oba and go through a cycle bema it takes you only 3 days 3 days bia bema na a normal exercise. A man is always ready to fire. Nakopon bob unse he. Enipa ya dwe no obetimi koton ponche. A man be about 10 no the bema ba kwa kotu. And dey nya bone. And within 3 months. Obenyi omu nyina. Fire. No mu nyina. Me try one secret be we asem. When you say bema e ware e ma fo ana ma dodo a by divine orchestration bema ne hunsuo enta ma ni nyina within a period of time a ma ni nyina ovulation esesa e be di cycle so se dia making obi hwem no ye pani no aware dodo a emponye sa aware a wa ma ne yere hu na se oyem pana oba bi e wachira ohun it will shock you nempena na onfa ba ma na chida na onne saa obaima no edi enkutahusie eye no saa oba no yo oba akire no onne ne yere kan no edi intimi nhia da there's no way so be ovulate ada we be ye no na we nso so da na we die akwakoy adi ntina etesa yakopon na ye be ma saa me person aka emema na o moya saa de no bi ebedi adanse na nhunu saa de ya making be me bia no mo ware dodo ama ema no akima abom so mun nyina akima bom ebi nsida se mpo oba ware mo no na esaso a within a short time ni nyina be correct emema hunsuo no ema hunsuo amode o na be ma hunsuo no eno so ya de papa e de mama so previous na me kan ma de na ma de etimi yese na yese na modon so etimi yese ni yi mema nsuo no papa ewo mo na esi ema papa esi ma se be ma no nim de wo de mu a ene bi wo pia de am oba na obetimi ehira wo ba no sa abre ni eti abra oba ne be ma edi nkutahudi ana o mo da no exchange of things so enti me ehwe nhira we giwe na we giwe
eti dia adwenbone ta chire no edome dia aka no enti bemma oba beye den na ennamu ne kunatimi ye hyira no awo se obro ho ase ye bemma na koma so ade ma no entai enye se woni bemma ye pe woyɛ saa won wo de ade bi ba bemma no mu ama bemma no hunu se wo ye akwachiri ase jealousy bi eba wo mu oba ntimi nka se me jealous Bible mu nyina o say when the spirit of jealousy falls on the man wohu eje bemma sa se bi obi fa me yere o say obi fa me yere I bet you Bible che ekwan a obema no ebefa so obọ ne yiri dua ye benya wo ne yere nti bemma wo ho wo twesem bodua me mpese me ka ebi kokokwohwe e de akobọ ne yiri dua nti bemma te ho ya na memma no munta enya sa feelings no but onya say onya pe ase me yere ye yi pe na bemma so obi kọ ne yere ho ana so obo ne te ho a obi kọ ne ho a na oba bemma no so kọ ne ho a wo hu se ma di obi aba ho obi eye easy se bemma no be hu sa kwan ben so one it may affect you adwuma one ka se timu se ase ohu nye wo yi and the moment enter na make sure say on ema oba bia otaye o rane emema dodo no ade ba kon attack no e menstrual flow Ubon say sibia oba no ase na yiye no bo say asesa na ni kwasa me kan sem bi wabonte be ma mentwa no so e ho ma mentwa because ubetimi ehunu say obi no oba because empana twe obi no ma wo no oba ntwe empana onwa ye wo mpana twe obi no obi beda e de wo mpana twe obi no obi na e ka mpana twe no nchese chenchena a twe obi no obi da bo ye den a obetwe mpana sa no aware sanity bobo on ma otimu say oba ya so oye obo so hunu oba sabi otafrache oye mmasam wachi bebre basa obetimi ehu bo se ne oye ya say menstrual flow yese mi unesesa and obi nso ho ma nya physical thing e bia no spiritual marriage and also to me affect say no so aware dodo because we are also married to Christ. Spiritual marriage is not always bad. Ebi because me no say aware am Christo. It's a spiritual marriage because Yakopon your spirit. So so na honhum ni bi so fast advantage ne so e be ware enipa. Okay. Dem ti na mpa je say wiasem bibia no ma ye money. Bibia won papa ene won money. Enti be ma dwonso. Yetimi de yede. Be ma dwonso no de en de. Me mpese ye be kasa bibre wo ho. Eni kakra bi na mpese ye ka. Be ma dwonso. Se ne oba de yete no. Obi tu odu a. Ebetimi ase no point blank. Ebi a wakọ baabi. Ya ka cho so bi de adura ba be so kwan no. Kwan be so. Obetimi adwonso be hwe gu ho no. Eduro no ye den abasasen mem ye no an no. Be ma dwonso. So obi pese ode ni bone esa be ma dwonso timi epam no. Ye okwan abefa so a obeye ode dwonso no be ya kwankyere. Ode ya ye duration ebeteki. Wa pampamu ne kwan abefa so be pam ade no se mfiri wachi. Wo ye pe eno an no. Okay, na bema ehunsu nso. Bema wono to wa wo hu se bema hunsu no so de na yiwia na maba de na me bebusa no so. Bema hunsu no physically and spiritually. Spiritually no e wo kwan e fa so a otimi edinye ska. Abre bia o release no at orgasm no. Ya oba no so ne bema no eye great no. The moment as sperms no air vibrating and I say air ba oba enu no. Se bema no hu se eba pe. Otimi je fast e make you wish e oba no so make you wish e positive it will manifest. It is abra oba no bema no order na time no. O de mame oba we ya mia ne nyonko o mahu se o me boutique no. Sabre no. Sa critical wish no. Yeah, do one more. Sa critical wish dey wish. Orgasm no. Orgasm no. Wo wish ye. Woni bibi. Enu nti na me ka se oba di ho yawa. So oba na edu ho yawa sabre no. De wona kuma mu. That's the wish. Na say na say obema ne ho ba no. Was I heard o kire wom. Ku. Na say wo di one. At orgasm, every prayer is being answered. Especially oba ne gwakoma pem. Ena ode enije na oni ni hia ya. Na enije ne na kuma mu kwa oni mpa ye bobia mpo a. Na ni tie ni mu no.
enti na make sure so won ye won plan bi o mo twempena be si be ma ne yi bomba ware no ba ne ye ne se na wo kwadwuma na wo nye se eyiya no bebrebe that's where it come from enti die na ma be manyini asomdue wo fie ne soma be oba ne be som ne kunu no ene ma be manyini wo honhom na apie hu na mani na se die na ma be manyini it's your secret ba kire oba onfa ne kunu onfa no ho I just want fan who say oh bobra money on fan ho na nim kwan to control ni kun e ma betimi control be ma abra onya be ma no ho ade ba ku mienu bi enye yi defra e di si e de koya ade e no ane no be ma no be malo e de ama no eti be ma no so te no ho ase no onimu ano no so aye de ono so be ya oba bia nso ntimi ni nsemo ne nkere enti na kire se saa no saa na betimi busa se oba wo do bema na bema wo do oba ehse wo de bema ne fa baabi kasa ready onye me nko amede a dabi eni kwa so de no fa baabi so do wa no do your natural means abetumi aye ade eno no ye obe make you wish during abra madu orgasm abra no so obehu so obetumi anyam sa abra no so ye powerful it will do orgasm na bema na hu say ovulation na me person make ba waka de ayenka edu 14 days plus 2 minus 2 na sa range ni mu no ya wo hwa atimu se betimi anyam no sa abra no o wish bia wo wiase bia wo pese wo ye bia ye sa na wo so ni asase nyina na mom ye bosa mpaye no anaye ma ya adwen si so abra ye wakoma mu kan e de ma bema no ne so wakoma mu kan de ma oba no that's the portion bibia tum ye kama eti ene oba enya nkutahudi abra sa abra no wutumu so oba no oye better against you enti de bia ba me kam say wu so oba ye better pe fa kwan bi so ne sesi muntam ne sesi wuntam na so ma wukunu so bufu so awo oba na affect wa na san affect ada na affect enti na kwa say vice versa nti wo oba no krampo de wo ha wukunu ma ne di ya wo ho krampo de ya asem enti say de yakopon buafu wu nipa because you are under the covering of that man it's yes na wan hwe wo oba no ye se be ma bufu ne yera won oba no covering nyina essay se be ma ebufu oba na ye se me mfa ho biem wan hwe won sa oba no obra mo be ye basa e wo wiase eti ye ka ne ya ka ama manfo atia memma wutumi e wo ne hunsuo mu de wo biem ne dwonso enso se ne ya kire no e na be ma e memma yemu empe bebre gina emma dodo a wawo emma dodo a wode o mabasase so abasase so ena me ka sem we ya ba manfo ntimase be ma de so wonye sika na do some stage bia na wutimi ko wani mu a ka ware dodo bo because kabi o ha eya na nye oba ba ko asene mu made ya wo ho ye woni pa bebre a wo ho omu dwo manum so motefa ko enso mo ma ewa bonte na gi so magu asa na obi ehu o ma nwa ye hu mo madodo e ma won obi ani ni nhira wo de bo enu nti na drum bia won ye se ye Christopher be ye hwe no ma bi wo se sofu wie akwa ba ba akwa twami enu mi ego mu no Numbers chapter 12 de bia ba mkasa asem Numbers 12 Miriam any Aaron ko ka kire Moses say wona wofro ho sofu wona so yi Yakopon difo ene wakofo ba foforo Yakopon say mu nsuru se mu obi kasa face to face nipa dem mo face to face Moses mo maka nyina da so ene nsuade hunu eti mo amfere ya nsuro say Moses e ko ware oba foforo ka ho na mbeka ma no atwo Yakopon ma Miriam eye kwata ntina je se obitimi e fa obi ho asem ho ekonya amane aba hwe omo mko tena TV so omo mko tena radio so no this is where the curse is coming from na me kire wade oyo oba amafo ntam awareka enye bi da be ma be fa no ho adi be wo aware mu nsem oyo oba enye wadwe se me siesie amafo ntam asem adentira mo omo na omo ko ma wade omo twa omo mpra na omo yo made ye mo ankasa nye ye omo so mo apostolic calling so wo ba no gidi se sa adom no wo so abetimi aye de aye ene mema kora mpo no enu obia na wo sa ahoden no se nipa mienu ntam asem no oka bi impo wo ye sofo a wo se wo sra wo so se den entan tena
obi wo otimi ka se ena maame ene papa aware ena omaware enkoye na mpese me frɛ wo mu na wo akora keto who born dog no afrɛ wo maame no papa. Do you know the spirit behind your father? And na manya kitwo Bible si di wona ene wo agani na wo nkwana aware awasase yi so. Mama tumi o papa etumi ene o maame tumi me de ba meka me se me maame won. It doesn't matter what. Ekwe bisa papa bi you owo me. E ba manfo nti ase. It doesn't matter se me hu se me maame bu afu me say king ana me te se so maame ka say king. E wo se me twomrika. Ida se me ye call ana me call. Me hu sa de we intem. Na me twomrika. E mama me te me nsem bi ase. Se me ye bibi na mama si hey me mpe na me ko kire mu no kasa mate ase. It doesn't matter who you are me fa ho. Enyentina yese ma papa shira. Aha. Papa dome. Papa dome. Na yese ma me shira. Se ma me dome a. Papa timi yifiri so. But se papa dome a. Ma me ntimi. Ma me ntimi. Adentira. Enu nti na kire se emema butu ensuo ani. Ye na yetimi ko nsuo nim. Eyi ade efiri ho. Abra wo da ma me yam. Wo di nhira ba yo. Wo papa de do to papa wo ma me nsuo. Ebura nim. Ema ye bura. You are a well, then you didn't kind. W. Who for one ma de na eba. E. No. Who butu ni say ya. Wade. Who say yi no so. Yi ne. We ni say ya. Wade. Who butu ni say ya. Enye W ni M. Didn't say ya. Ah. Who ya no ba L. Which is the legs that pushes you. It's inside the world na kasa no. Ehunta sem bebre sa wo. E ma na se won no ma wo mo. Enu ntine eyesese wo maame no papa nya asem a. E kwada no wo yi wo firim. No wan kwa nkodi echi nkwa konya no me yamfa ma. Enu mi egumu no. De be ba me ka me say, "Hey. Ya be ya me de say. Ye no, sa no ma ne ye hu bi wa ye maame ene ye papa ntem." Say na we and eti enoma bi wo ho no a ye beti ase wo hunhum se saade we se na tie no ma me hu se ene na saade we no ewo eye pa se bibi sa ye den e course Enti I know my writer to say aba emane mu no ye ne bemma edeta ana ye wo kwan ye sese wo ba wo foso ne bemma tena na onya bemma koma ene na adwen oba bia obeka say I know my right bia on free nyankopon tebu adwuma onyimi dem me ya hantan na ma asa obambie no ho right wo right onyankopon anim dabi right without responsibility is never right. It's just a privilege and a bema ba be waro and waka cho say be shema say but bema no so eni akonya say wo so more treaty nyankopon more treaty ma it dey na was a bema more treaty oba but a mema edru me be say the nyankopon ema oba kwan ohun ye kan say ema ne makwan no mo goes through some no man no be man so wo state bi wo hodmo a so do ne yere pa o hwe say on go the extreme bo hwe da ehwe no ma ba ko mienu miensa bi wo ba no ohun say mesili sade we pe na afide o shawa the blessing obi o timi de na maame hwe da ye sade no obi timi ne na maame hwe da plane and there's nothing like a case nemum se be ma pa be ka say me hwe nyankopon anim na me pra me yere de and there's a question mark na so oba be ka say I know my rights and only the spirits na Adam yera odin kan operate no kra etian die enye eye bayie ne taye ema bebre sa okay enti eri adesuane ba na wiye no adie na be ma wo hwe sisia adie be na be che ne ba ko bi na ekire do number 2 wa fra no apede aka ne nyina soso edin na be ma na mo be na be ma betu a say love poison no say there's a kaya mata no say de wo hwe ba bia ye obi ase wo tumbi omudi pram mema no edi kum mema no anamo ben na bemma bi wo ho a wono wonhu no ho se wogina brane aduro obi ho aduro bi entim ne bate wonim obi ho so wonim ti bemma ben na pese wogina brane anamo ben na sese wotu ba ku bi na de aka no one do number 2 janu afa bemma me ni di basabasa eni di ha enye bibia na yedi me kan mienu
eti do beti ase no beti ase aduane bi wo hon ma na ye poison ma wo se oba ho ofa na nche se sebe eye ma wo oba ho otan a na nche se sebe enye ma wo na empe bebre no gold etai shatechim bebu be oba odon na koma di wachi no eye sen oba wa ye shepe evi se pani bi ka asem bi kire me won na madwen ho a na nse na mate ase o se ade bi a ebere bia no e prontem obi anfa mo nkotodwem na wo hunu one be ma se hunu say you are under attack mostly waste what I hunu issues with your waste because be ma wa ho din nyina agina osisim be ma ho din nyina agina osisim it when you experience those things na hunu say me ma ye ba form na sa affect you sikasem dey apa understand it and only the first sign meet the ma bia wuhunu sade ni say king Ghana ne pa anoaduru okay anoaduru no nyese se be wokote ayi bi keko ye ho aduru ne moa ena true bema enyoso basa check wo yere no ba ebu ne nsa you have to be careful agi se bia wunnim wa ye wie ena wa hunu sempo ya sa ne wie a dware aso ba wo hu ne moja mu ne kwan so kono ho so hu so dware wi uhunu a enye se me pa chere se uhunu se no wo by mistake and I went tie oh yeah dware okay ye se wo dware keko dware okra okay dware okra be no na ye ne memma tamasem ntem de be ma no one of these days say adom no dom ye say ye nya yi a because no ma bi wo hon ma tresem ko baka say emorfo na duan no sebe ye fa man kraman okay entina che say bi som no asade entina che say de na twere de na twere ne ka ho asem no say be ma memfo ho de mama no typical example eye Samson yes o kache Delilah che be na ho de ngo no na so ba na Delilah nti o mani wia na adwene no yes na say be ma na adwene ene ye ne be ma sank wan kyerɛ na nko ntime nye nti be ma mo memfa wadwene mumu emma wo ba enyo ahoden say oba se betam we breme na no ente sa say emwa wo ba nye sa ne emfa wadwen ene wakoma emma wo ba eti emra wo se obema bia ade tu ntrimu ni emma wo ba entete wakoma entete wo boto oba bi obetete wakoma atete wo boto bia onye oba obeware ese oba so ye ese omo so oba be ma dowa ene obon ho ka be ma dowa ene obon ho ka minima so mbo ma ho ka ene bebre oba wo do no onfa ho so obon ho ka onfa ho ne de wo me mete ase ye minima de kunti ameka sa asem we okay oba dowa onyai etedu me bia emema won me ka asem we a cho be me biara test oba e wo sikam if it's a ma sika any ade drive ma okay be ma de me ka me cho so test oba na hunu so oba we de okay a fisika ponpon e ma ani kwasa o mo oba bere wo sika ho na mu wan sana no ma ni hu how faithful that woman is to money because wan hwe a oba be di sikachi ama be ma adoso no e wo achi e ma emre ne wo ma eden abro be hunu se e ma mpen kwasiafo emu bi na da woda oba bia epe be ma sebe onim bibi ti be me bu a oba bi wo hon ma ne kra mu nyina wo pensen kwa ade a na sum be ye ne de ti sa do bo se be me bu e be yo se o ye ruffian guy bi bo se ba no okasa na be ma ne oba ne ni agye a bo se o makoma no e ben wo su me ka se wo be fie krompa wo nya da agye ma no o ye den sa ni pasa wa hwe oba we da bia na utru oba no na o kase na ni mani how bo koya man dear sweetheart ma feel na adwuma mu o na ti say oba bi on ma de opa no oba bi nso hon ma o peso be ma bi be sheda aso bag oh ma me mu aw keke eye ne fe keke obi nso ko won say ye ma bi hon mo a ni kun bokon ma kama na so ko na nkwase den be pa so me de example okona nkwase den ni etwa na ntwe achacha ketua bi de ato no so overlook sa achacha no esen na yi
because ohia achede ye che maade wo che obaade ono so che wade je meka no che drum bia no ata ama no toma Wata ato ama no toma no okay na so be ma na ntimi ankoto no no disca ma se we de je koto toma na se no so nya so ata ama otoma de be drum bia na wo so otoma no na he na wo so ata ama otoma no bo be toma na drum bia na de esi eno so no ankohwa no no be kon so de command powerful ya bogo woni sana ma de Emma madam bi ka wo se ma ye mo abone won ti ase o won ya baka se atem didi bo mo pa kire se o mo beboa won se kasa boa kire se obeboa na emum oboa wo no na o se e bone na o se na me yeze ka wa yeze me yeze wa yeze okay asmaranko ati ayedase eden koma ye bebo ye be share tumi otwede mpo nyankopon bo asase esoro ne asase wode dua mmemam ema ne mmema ye pe ene ye hu se ma ne mmema nye pe mmema gina brane sa be ma dwonso ohwe sebi ye wode ye de ye be ma sebi na ho ba ye nsuo mu no e wode ode ye ena sa wo no oba hia mu ha oduru ne peak no eno so sa bibi wo ha wotimi eye ene sanka ema mesua de anka ya ha ye ho ene sa be ma shira be ma dome ma mi shira ma me dome a be ma timi yi ba papa dome a ma mi ntimi nyimfiri so ene ntimo mi ehwe ye mema otweda mpo Nyankopon de wo ma dom ye yie ne yekra wo mu ya yenso so ye be ye nshira midin e de ma me fozia enne ye ne Nyasaboakwah ne be bo nkomo mesua ne mapim gidi se wonso asua bi otweda mpo Nyankopon ya adoma ye be hia kai sanya be ma bia ne ye na duru etikaya mata no jaje na som be ma no ne do no no so be do bi ye be hia